Abusuafo, aha yɛ Juicy News. Meba obi bia akwaaba. Aha deɛ, latest hot nkwa ɛna mede ɛbrɛ mu. Ɛno nti sɛ wonya subscribe to channel yi a, bɔ mmɔden a sɛ wobɛ subscribe. Deɛ ɔyɛ ne sɛ wobɛ click ɛyɛ the subscribe button no na wa bell notification no. Woyɛ no saa, video foforɔ bi a ɛbɛyɛ upload no, wo ne first person a wo nsa ɛbɛka ɛyɛ saa video yi. Afei wowie na wa like video no, give us a thumbs up, thumbs up, na afei hyɛ hyɛ ma wɔ foforɔ so na wɔnyɛ bi hwɛ na wɔhu nsɛm a ɛkɔ so ɛwɔ Ghana mu ha. Afei yɛhwɛ yɛ nsɛm a abɛtɔ yɛpono so, ɛyɛ report bi aba abɛtɔ dwa. Moma yɛntie ɛyɛ nkɔmmɔ no a ɛkɔ so ɛfa yɛ saa report no. Moma yɛntie. Na ɔra asɛm yɛ ɔmo keka nyaa na Dominic ne ti ho so de ne ho abɛgye mu na obiara musa no hwee o. Na ɛmɛ ya sɛ yɛnni ne video, but yɛkɔ yɛn no, yɛnya a yɛbɛbɔ akyerɛ mo around 10:35. Asɛm na meka no o, anadwofa bɛɛ 10:35 p.m. na ɔmo gyina ɔmo nan so yɛ debate na Dominic ne ti ho ahyɛ aseɛ. Ɛna me, mfomsoɔ biara ni mi ho ɛna obi abusa sɛ mfomsoɔ bi wɔ hɔ. Dabi, obi amfrɛ wo. Ɛna me meyɛ minister nyɛ nnɛ mmarahyɛ badwa fia no na meyɛ leader. Ɛna obi pɛ o CV de ayɛ biribi anaa? Ɛna saa ɔra no, mohwɛ yie, mo a yɛayɛ mo ministers no, saa bere a mokɔ ministries ahodoɔ, mafutu a mede bɛma mo no sɛ ma mokɔ me ma me mama bɛti so okuyɛ to wayɛ minister pɛyi o. Dr Omane Boamah ayɛ minister pɛyi o. Mese ministers bebree a His Excellency John Dramani Mahama apa a wɔn nyinaa no, they have the experience o. Sɛ Sam George na wɔnyɛ minister na wɔyɛ na ɔyɛ presidential presidential staffer and wɔ communication committee no so no, na ɔnyɛ nipa ato a. Dabi. Eti bere a na Ursula ɛyɛ yɛ ne nneɛma a na wɔde sɛ ɔman Ghana sika de to ɔman Ghana sika egu a na ɔde sɛ Ghanafoɔ adagyeɛ na ɔde di akɛseɛ akɛseɛ etwitwa ne ho no, na Honourable Sam George ani di akyire na wɔtwe Ghanafoɔ adwen de asi so. Ɛnɛ wɔnyɛ akwanya sɛ ɔbɛ serve as minister within that sector. Hwɛnimdi a wɔdan n'adi wɔ mo anim ɛwɔ appointment committee ne so. Hwɛnimdi a ɔdan n'adi, and that is what they cannot stand, the confidence that Sam George wɔ ɛhyerɛn te sɛ ɔhan. Etu ɔmo ayɛ sɛ ntɛfere no, ɔhan ne tɔɔ mo so a no ɔmo ɔmo pɛ nenam. Baabi atetɛ. Kwame, sɛ mɛdi kan aka kyerɛ sɛ ɔmo tiri mu pɔ, NPP amanyɔkɔ ntiri mu pɔ ɛne sɛ abɛn yi ama mu a ɔba bɛbu no, ɔmo bɛyɛ ne basaa. Ɛnyɛ nnɛ ne first time a ɔmo ahohoro ɔmo nsa ɛde afiri biribi ho. Kwame, yɛhwɛ abakɔsɛm a 92 ɔmo boycott parliament. Eti constitution a yɛtwerɛ no, NPP foɔ nsa nim. Wɔn nka ho. Ɛsɛ ɔmo pa na bɛ ɔmo beneficiary pa na bɛ benefit ɛfiri constitution no. Wate dɛm ka kyerɛ no ase, biribi biara a ɛbɛbɔ ɔman Ghana, Kwame, NPP foɔ hohoro ɔmo nsa firi ɛfiri ho. Ɛnyɛ nnɛ ɛna ɛhyɛ aseɛ. Eti saa deɛ ɔmo yɛ na ɔmo ka na afei nyɔma akin sɛ obi ka saa ne yɛ ɛkyerɛ sɛ ɔmu adeɛ adan ne wanfa nyɛ speaker of parliament. Bisa bio. Yɛba bɛto aba December mu na parliament nsɛm yi kɔ twi kɔ brɛma ba den na wanka nkyerɛ speaker of parliament ɔman Ghana ha? Bisa bio. Eti yɛn ka sɛ ɔno nso ɔmu adeɛ, n'ani nsɔ adeɛ, ɔyɛ ahantan, ɔyɛ ahomasoɔ. Ghanafoɔ hwɛ. Ɛdeɛ ne yɛnim fa wo Afenyo Afenyo Markin. Ɛdeɛ na ɛdeɛ kɛnɛ ne yɛnim. Kennedy Agyapong kɔka wɔ bɛdwam ɛde fa ho. Ɛde fa ho. Wɔ neɛ nti a yɛamoa nyɛ minister, minister, ɛno nso bɛyi ano. Yes, bere bɛka na kyerɛ. Sɛ wo deɛ sɛ you are in the game of biribia, wobɛyi ano. Wobɛyi ano. So social media no taa wɔ so. Wɔde yɛ Kwame. Eti Kennedy Agyapong wasɛm bɛto dwa. Wɔka no wɔ bɛdwam bra bɛyi ano wɔ bɛdwam. Yɛn ti a yɛama wanyɛ minister. Eti ɔno nso mmra mɛyi ano na Ghanafoɔ ɛyɛ tie no. Asɛntɛwura ɛtaa wo to wo so wobɔ atra wo ɛgya gya. ɛgya so. Afenyo Markin deɛ, Kwame, ɛni sɛ Ghanafoɔ a wɔn ato abade ama NDC amanyɔkuo ni His Excellency John Dramani Mahama, ɛni sɛ wɔn tie ne bie wo. Wɔn atwam mfie 8, wɔn antumi anyɛ biribiara amfa mmoa ɔman no, na sisi anisoade hunu a His Excellency John Dramani Mahama esi n'ani so sɛ ɔbɛma ɔman yi afa ne ntɛm apa bi afira no. Ɛnɛ yɛ kasa yi, What is it? Tripartite committee ɔmo atena ase a yɛba abɛdwendwen ɛkwan a minimum wage no yɛbɛpɛgya mu. Yɛbɛpɛgya mu. So we are going somewhere. What deɛ meka kyerɛ yɛ no kasa aseɛ? yi, committee a ɛbɛtena ase na ɔmo atoato adwene na ɔmo apɛ kwan a yɛbɛbɔ dwa na yɛahwɛ free SHS no, ɛnneɛma ɛntene ɛnsɛ mfata no. Ɛwɔ mu no. Yɛahyɛ aseɛ ahyɛ committee no Kwame, a ɔmo di saa adwuma no. This is a visionary leader. Wɔkɔ baabi. Obi a anisoade hunu bi ɛhyɛ ne nsa. Yɛte kurom hɔ na mmɔfra no twerɛ exams wie last year na wayɛ ka so nsɔhwɛ no mu sɛ ɔman no de wayɛ keka 180 million Ghana cedis. Ama Kwame. ama ɛnura yɛ sɛ NUGS o sɛ NUGS fo yɛ ho press conference. Ɛkyerɛ aban ne sɛ Kwame. ɛkyerɛ WAEC sɛ ɔmo release results mɛbɔ. Ɛhɛn. What did meka kyerɛ no aseɛ? Ɛyɛ under this president ɔde free SHS baayɛ o, wɔntumi ntua WAEC foɔ ka mɛ nsɔhwɛ a mmɔfra no twerɛ no, WAEC foɔ sisi yɛ. Eti dɛ adwuma bɛn na woyɛ no? Ɛyɛ deɛn na woyɛ right from sukuu num nnuane a na ɛnkɔ, nnuane a na ase yɛde kɔma mmɔfra no di? Wei na His Excellency John Dramani Mahama sɛ waba na Kwame ɔba hwɛ anamɔ wɔn atu. Within the first 2 days, nnuane a yɛde agu warehouse ni ɔsɛ momfa nkɔma students no. Ɛnɛ wonam TikTok a, students no sɛ, ah, eti na nnuane wei bi wɔ hɔ a yɛbɛtumi anya bi adi? Ɛna na ne yɛ brɛ ɛmo saa a no. Na ɛde sɛyi yɛbɛtumi anya ayi sausage a yɛakye ɛde ato mo so adi a John Dramani Mahama, Nyankopɔn nhyira wo. Ne yɛdwen sɛ woba bɛtwa mu o, sɛ na ɛnte saa. Wata sɛ enti NPP foɔ mpɛ adepa de ama ɔman Ghana. Nti yɛ no, ɛyɛ no mo strategy no. Ɔmo, yes. Sɛ ɛ wode ɛm ɛ saa bere a John Mahama bɛ wode mo nkɔ so ansɛde o mo. Mmerɛ bi a John Mahama ban no bɛyɛ sɛ wɔyɛ biribi no Biribi pa no. No ma kɔ twa nsɛm bi adane dane nsɛm bi. Na wɔn ka nsɛm bi te sɛ deɛ asɛ John Mahama ba bɛdi amanfo awu. What For instance, kanea dunduma dundum yi ɛ ɛberɛ a ɛnwee ne se kyekyere ne se kyerɛ yɛn na ɔmo di mirika ɛhɛn Mahama ba dum so aba. Ɛberɛ a yɛde nokora bɛto dwa sɛ ɛyɛ mo ɛna nam so ama wei wei abɛ ɔsɔ ɔmo agya nkɔmɔ na ɔmo agya bɔ. Ɔsɔ ɔmo sese yɛbɛda na di ma Ghanafoɔ ehunu. Another one, ɛ ɛ Ɔbɛnpɔn. Yes, Kwame. Ɛyɛ tertiary education. Sábẹ̀rẹ̀ colleges of education. Yɛn ɛkyerɛ nea nti a na nka mmerɛ bi bere na ɔmo wɔ abɛn mu no, na nka ɔmo susu sɛ ɛyɛ yɛfrɛ sɛ teacher training allowances no yɛnyi mfiri hɔ. Ɔmo kyerɛ mu kyerɛ yɛ sɛ baabi a nkwadaa no anaasɛ asuafoɔ no aduru aduru no ɛwɔ ɛyɛ teacher training colleges no, ɔmo ne asuafoɔ a ɛwɔ suapɔn ahodoɔ no ɛyɛ the ɛyɛ the same. Same. Eti deɛ asuafoɔ a ɛwɔ other universities no ɛbenefit no, ɛwɔ sɛ ɔmo nso tumi benefit Saa na firi hɔ. ɛteɛ. Sɛ daa ne dan nyina aban na ɛma o sika ansa na wadidi. Wadidi. Na aban na ɛnu aduane na ɔnfa mmɛkyekyere wo kɔn no. Eti yɛkɔ the next level no a yɛ reset ɔman Ghana no, Honourable Haruna Idrisu kan panyin wɔsɛ allowances ne deɛ saa abere deɛ bɛ hɔ ba wɔ boaseto kwan so no. Yɛkɔ yɛn nim daakye no, nea yɛpɛ sɛ yɛyɛ ɛne sɛ yɛde efficient enhanced student loan scheme ɛna ɛbɛyɛ dɛ yɛde ɛna yɛde bɛyɛ bɛba sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛboa mo. Yɛntie sɛ deɛ Honourable Haruna Idrisu ɛka n'asɛm. Yɛde mo kɔ baabi di yɛkyi tie. But more importantly, you raise the issue of student allowances. It will continue subsequent to the education forum, for which I have the pleasure to invite you to come. We'll take some major decisions based on the recommendations, but off head, there is no way you should be feeding a student at the tertiary level off head. So we have to work out a transition from the allowance into an enhanced student loan for them to feed themselves. But in the interim, they will still get the allowances. Then just the next very few months going forward, subject to the recommendations of the committee. But I cannot conceive of a student in a higher education institution being fed. We can narrow feeding to basic and to free senior high school, but at the tertiary level, so they will still get enhanced student loans to be able to feed themselves. But in the interim, we will continue with the feeding and then phase out the allowance process, subject to the recommendations of the education forum. So we would do that. Eti jandam no yamutu. Ya asɛe. Jandam no, jandam no yamutu. Asɛe adane abutu. Ɛnura ɛnura Daily Graphic ɛyi ne reportage no sɛ ɔsɛ ɛnura na meka kyerɛ sɛ headline no, hwɛ ni yie. Wahyɛ da de abɛhyɛ aseɛ, ɔnokorɛ no wɔde abɛhyɛ aseɛ hɔ. Ketewa bi. Ɛna interpretation no wɔde abɛto so hɔ no. Wayɛ headline. Wayɛ headline no wode sɛ wobɛtumi de ɛnura Daily Graphic no ato so a, anka ɛbɛfiri pa. Wɔyɛ press release a ɛnura Education Ministry de baayɛ a na wɔkyerɛ sɛ reportage no yɛ sensational, ɛyɛ misleading. Wade aseɛ because wɔn ara de wɔn interpretation ɛne wɔn narration no Ɛna ahyehyɛ mu. Ɛde hyehyɛ mu. But you see, when you are writing a headline, o twerɛ headline a, in journalism o twerɛ headline a, headline no ɛwɔ sɛ reflect the core aspect of the story. Detailed aspect. Story ni yɛ sɛ, story ni sɛ aban se wɔ boasetɔ kwan so no, kakra kakra no student ɛ ɛ ɛ ɛ teacher training allowance allowance no no. Obe phase ni out na wɔde asuafoɔ no akɔ the next level. Next level ne sɛ wɔde enhanced student loan scheme ɛna ɛba. Ɛnɛ no a yɛne Norbert Gbagbochi kasae ɛma no bɛkyerɛ neɛ nti ɛho hia. Ɛwo tie Honourable Haruna Iddrisu a, wɔn koraa deɛ wɔbusaa no kasa bɛbuo mu, ɔse ah, na osuani a wɔwɔ ɛyɛ suapɔn deɛ, ɛyɛ dɛn na aban na efi di no? Ayɛ dɛn na yɛkɔ tete aduane ahyɛ n'ano? Obi a wanyini, waware, ebi ebi awo bɛɛ five, Kwame, ebi ebi awo five. Ɛna na meka ɛna ekura bi a na ɔpɛ sɛ odi banku akɔ yɛ ɛmo ɔnfili. Onye do tertiary pɛ, abrabɔ n'aba bɛhyɛ wɔn nsa. You should be the best manager of your life. Wankasa wabrabɔ. Wate dɛm nti no, wo apply for ɛyɛ student loan na sɛ ba, of course wonim sɛ daakye bia. Ɛna Kwame, na meka mesi sɛ aban ma wo student loan a, ɛno kyerɛ sɛ dida so ɔwɔ sɛ wowie, ɔbɛma wɔ adwuma ayɛ. Ɛna nkyɛn ɛna based on deɛ ɔmo ka no, wɔn nka sɛ mprempren yaa no. Dabi. Yɛ yɛ firi hɔ. Ɛyɛ gradual process. So look at the headline. They say sɛ yaba yɛba bɛ police mo. Yɛ bɛ police mo because jandam no mo ayɛ a mo de sɛ man no kɔ so ama Daily Graphic ne na screen no so mɛnim deɛ dabi ɔmo hunu teacher trainee allowance to go. So you see, when you read this headline, adwene ba o tiri sɛ wɔn mu yɛ firi hɔ ana wɔn yɛ firi hɔ. So ɛyɛ dɛ na wɔde wo interpretation ɛna ɛbɛyɛ screaming banner headline na asɛm na ankasa no, hwɛ baabi ɔtwerɛ sɛ "Government pledges enhanced student loan scheme, education minister hints." Basa ebi a wo ɛ ɛ ɔsɛ sɛdeɛ esi de dɛwbɔ nkrataa ɛsensɛn ɛhoma so ɛwɔ kwan ho no, na ebi a wote trotro mu, woyɛ teacher ɛ ɛ ɛ ɛ trainee beneficiary ɛna ate trotro mu na wɔn twa story headline wei so a, saa nketenkete wo bɛ da kan. Na Nyame ampata trɔtrɔ no so da ɔma ne fam anaasɛ da wontumi ɛna NPP fo yi twam. Dwam ɔmɔ yi afiri wo, ɔmɔ twam wo. Ɔmɔ de gigi. Wosumi yɛ ma mu o. Yɛ ma mu o, ɔbɔ ni a wakɔ so so egu. Ɔmɔ heart attack kwa. John Mahama sua ne lessons. Kane no nkamanfoɔ yɛ sɛ ɛno ɔmo agya hɔ baasa ɔmo de bɛsi yɛ, ɔmo nso de abɛ, ɔmo de abɛ ɔmo de kyerɛkyerɛ mu naba. Abɛ wom. And mo nkɔ ne sɛ yaa yɛ pɛ ne sɛ yaa mo mo nkɔ ne sɛ ɔmo de si na mo de kyerɛkyerɛ mu na ayɛ dɛn aba. His Excellence yɛ di kan promise sɛ amemmo wo yi ɔba ebubu no, ɔde Ghanafoɔ ɛnante na ɔne ɔmo akɔ. That's right. Deɛ ebesi wɔ mu biara no, ɔnfɛ hinta Ghanafoɔ da. That's right. Ɔbɛma ɔmo ehunu sɛ yɛ sɛ nyɛ deɛ ehinta bi ɔbɛda ho adi. Eti Kwame, ɛnyɛ mi nwanwa sɛ wei si asɛm bi yɛ ɛbɛba a, ɛno no Ghanafoɔ nte aseɛ. Wɔn sɛ ɔmo bɛba na ɔmo aba abɛkyerɛ mu sɛdeɛ ɔmo gu so ɔmo yɛ no. Some type of politicians a yɛnya no wɔ NPP no binom adufudi pɛ pɛsɛmenkum nya nantitwitwa adidi gya yɛanya bi anyɛ okay. Wɔhwɛ abronsam gyam kura wɔnya those characters. I am not mincing words. Me da me kan pempem saa ne deɛ mkasa wɔbɛdi matam di matam atam deɛ no nyɛ nnɛ no bɛfiri aseɛ di mu bɛɛ di ma di ma di ma di ma di mu. To borrow the words of Nana Butler, mewɔ thick skin. Hwete hwete sam, hwete hwete sam, bɛde yɔ no anyɛ ɔyɛ a bɛnya wo fa yɔ abɔ yɛ nyinaa yɛ abɔ yɛ abɔ yɛ akai abɔ yɛ o kuro bɛho baha bɛho nea omia nso bɛte ne kankane sika ne bɛnya binom anya bebree bɛnkɔdi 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 na ɔra so ɛba. Enti sɛdeɛ Anɔdɔmprɛ incite NPP foɔ no, mo nso NDC foɔ, sɛ mo gyina baabi na member of parliament biara ɔbaa bɛgyina hɔ nom ɔbɛka nsɛmhunu biara, incite biara no, mo nso mo dɔɔso a, monto nhyɛ nso na mommo no. Anso ɔse Anɔdɔmprɛ sɛ mo NPP foɔ mo nam na sɛ NDC ni ne NPP ko a, monkɔto ngu NDC ni no so na mombo no. Enti mo nso no, mo nso mo nam ara na sɛ member of parliament bi ɔmmu ne ho sɛ ɔyɛ member of parliament, ɔyɛ honourable, enti sɛ ɔno nso gyina baabi na ɔka nsɛmhunu na ɔka nsɛm a ɛnsɛ mfata a, monkɔto nhyɛ no so na mommo nipa korɔ, mommo no. Ah, nipa korɔ no, mon deal with that person because Ghana na ɛwɔ hɔ nom no, nipa ni abere. Enti sɛ woyɛ panin na sɛ wɔn respect ho, wo mu wo ho a, sɛdeɛ mmeranteɛ wɔ Ghana hanom a wɔadi wɔn ani ama kɔm ade nkurɔfoɔ, nkurɔfoɔ girls agya wɔn, nkurɔfoɔ yerenom agya wɔn, nkurɔfoɔ businesses ayɛ basaa no, sɛ wote si abɔnten na sɛ wosi sɛbe sɛdeɛ nkwasiasa na baakɔ keka nsɛmhu na bɛkɔ wobɛakɔ keka deɛ a, ɛneɛ saa nkurɔfoɔ no nso, they will come after you, they will come after you. Ɛmaamesia ɛbɛdi w'atɛm ɛwɔ badwam nnipa mu. Ɛmaamesia bɛyɛ wo paa ɛwɔ nnipa mu. John Boadu for bɛyɛ sɛ a week or two ni ɛrekasa. John Boadu ɛsɛ ɛyɛ ne dɛ sɛ NPP foɔ ɛlusu. John Boadu sɛ ɛyɛ ne dɛ sɛ NPP foɔ ɛlusu. Wɔn se wɔn mpɛ wɔn nti wɔn so wɔn mpɛ wɔn deɛ a, NDC foɔ deɛ mo adi deɛ wɔn ndi nkɔ. 2020 wɔn bu kata ɛna wɔn gye mu seat bi de firi mu nsam, but this time around no, ɛnyɛ saa na yɛhwɛ kwan. Mo ate, mo nsɔre nyina mo nan so na mo ate. Ɛyi yɛfrɛ ne sɛ papa yi a mebɔ ne din kwan din de sɛ yi John Boadu, former national na former general secretary ɛde ma NPP, ɛnso afiri aseɛ ɛrehwie gum, ɛretu gum. Ɔtena Ghana hanom a onyaa sika mpempem. John Boadu ɛtena Ghana ha ɛnyaa sika. John Boadu, NPP to opposition no na wɔni ne ho hwee, na wɔni dama, na wɔni kaprɛ. Menim John Boadu, menim John Boadu saa mmerɛ Akwabena ɛhost ekosi sɛe ɛwɔ Asɛmpa na menim John Boadu paa sɛ John Boadu paa nie. Menim John Boadu paa, Uncle Jebi, menim ne paa so wɔ nie. But NPP baa power no, John Boadu ɛbɛyɛ sikani, etu gold ɛwɔ Ghana ha, ɛyi cars, ɛdeda cars mu. Sɛ wohyia sɛ car bi kɔ, Benz bi kɔ, yɛsɛ John Boadu Benz nie. Wohyia sɛ car bi kɔ, yɛsɛ John Boadu nie. Ɛma Wendy hyɛ kura anwom Mr Boadu, yɛsɛ waboa nipa du nti boayɛ nyinaa yɛ bi so aho. Wɔyɛ yie. John Boadu kɔ election yɛ a wɔlose yɛ, ɔkɔtena hɔ, ɔte akyire no. Ɛnɛ wɔno ka sɛ ɛna na NPP foɔ 2 million voters ama amɛto aba, ɛna ɛyɛ ne dɛ so. John Boadu, wote party no mu no a, wo party ahantan ahantan atake Ghanafoɔ for granted no da bɛn ɛna John Boadu wosɔre yɛ criticize, yɛ condemn wo party leadership sɛ Ghanafoɔ nyɛ mmoa? Da bɛn ɛna John Boadu wokɔ radio station, wokɔ tena TV bi so? Mo deɛ, mowɔ mo radio station de bia mokɔ tena kɔ ɛkɔ ka mo nsɛm, ɛkɔ ka yɛ sɛ nneɛma a wankasa wo party no a na wo ne wo ho hwee ama wayɛ sikani no, nneɛma no, kwan a wɔde Ghanafoɔ nam soɔ no, saa kwan no ɛyɛ bɔne, ɛyɛ bɔne sɛbi nipa nyɛ mmoa, Ghanafoɔ nyɛ mmoa, Ghanafoɔ yɛ nipa. Da bɛn na John Boadu yie bi da? But today the audacity sɛ wɔkasa sɛ 2 million NPP supporters, 2 million na mowɔ 2 million supporters egu baabi a, John Boadu, na adan na 2020 ka mu wie mu 2020 nka adan ɛna Ashanti Region mutwa bɛyɛ sɛ over 300,000 ɛna mudi gu mu. Nka adan ɛna 2020 Jean Mensa, after deɛ mu wie mu wɔ region ne nyinaa akyire no, Jean Mensa yɛ ne ho fi gu ne ho anim ase. Ɛbɛpem na 2020 yɛnim results a Jean Mensa declare Akufo Addo so na ewi ne yɛ. Nka mo wɔ Ghanafoɔ 2 million a mo first term ɔmo yɛ adwuma de maa wa, John Boadu, nka adan ɛna 2020 ballot papers, presidential ne parliamentary, mo twa gu, mo twa gu, mo twa gu, mo twa gu mu a mo di ballot stuffing, mo yɛ yɛde gu ballot box mu nyinaa kora wie yɛ kora no, mo sɛ wie mu, mo sɛ tuatua sika ɛsan so wie mu. Anyɛ saa nka Nana Akufo Addo nko wanwini, nka olose 2020, olose pɔtɔɔ. Saa 2 million nipa, 2 million a mo sɛ ɔmo to aba no, ɔmo wɔ yi ɛhe fa na ɔmo wɔ? Mo ma mi John Boadu wei no, ɛhe fa na John Boadu 2 million ɔmo wɔ yi? The last time mi bɛ ɛnɛ bɛ bɔ saa video no nyinaa, ɛ ɛfrɛ ne sɛ papa wei Kennedy Agyapong yɛ ɛnɛ Traders Association ɛyɛ yɛ press conference na Kennedy Agyapong ɛy ɛnna ɛmo nso deɛ sɛ mo, you have the men, you have the men. Mo mɛɛma asa paa. Bɛɛma a otimi di president atɛm a di ne ɔne ne yere di nkurɔfoɔ atɛm, ɔno na ɛmɛn presidential candidate na ɔno nam hɔnom sɛ NPP foɔ ni 2.1 million vote gu dan mu dadadeɛ a nkwa amamuo no nkɔmu mu amamuo fon saa ayi. Enti John Boadu, 2 million no enye nipa o. 2 million no ɛyɛ ballot papers a mo printed bebree, ballot papers ebi na national organizer Joseph Yamin nom wɔn kɔto so wɔ Kumasi a na aka dan mu no. Obi kɔɔ n'afuom, ballot boxes yɛatɔn print mmienu asɛ mmiɛnsa na si n'afuom, school bus. na moakɔhyɛ ballot boxes na ballot box, ballot papers a yɛatɔn print ne ɛwɔ mu sɛ mowɔ 2 million Ghanafoɔ, 2 million a mofi sɛ ɔmo de mokɔ akɔto abadeɛ ama mo deɛ a John Boadu yi, ɛyɛ ɛdɛn ɛna mu twa presidential ne parliamentary, presidential over 2 million ballot papers mu twa yɛ ɛdispatch yɛ across the country, ɛkyɛ yɛ so obiara nya bi? Question mi bisa no, mo deɛ mo wɔ 2 million, 2 million da hɔ, ɛna mo wɔ 2 million da hɔ na mo fi sɛ Ghanafoɔ agyi mi na mo aka mo wɔ 2 million da hɔ sɛ mo wɔ 2 million a mesi hɛ NPP fo na mesi. Mr Speaker, hɛ sɛ Afenyo Markins try biom no wan suspend no a, mi ankasa me lead dɔm aba parliament because yabere o, 8 years yabere. Ɛdɛ dɛ 8 years yi President Mahama tena so koraa ɛni sɛ one month ɔkyɛn na yɛ seventh na kyerɛ sɛ seven na kyerɛ sɛ wanya one month. Adwuma ɛda hɔ nom, yɛntena hɔ nom ma dɔ ama ɛmma Afenyo Markins ne Annoh-Dompreh ɛne ne NPP saa 38% no ɛmɛ yɛ nkwasi dede bi ntuatua nipa so bɔ wɔ Ghana ha nom o. Yɛntena hɔ nom ɛma saa adeɛ no ɛnsi. Yɛ yɛntena hɔ nom ma saa adeɛ no nsi. Ɛna computer aka no wɔsi sɛ minority foɔ no deɛ, ɛyɛ majority foɔ no, mo ne mo majority leader that gentility na mo de te hɔ nom no, saa gentility no saa na mo de bɛtena hɔ nom deɛ a, ɛne ɔmo bɛ mass up aba parliament hɔ no, ɔmo abɛ konko no ama mo. Moagyegye positions wɔ Ghana hanom, ɛna moagye 8 years ɔman, mogye 8 years ɔman. Hwɛ akokoduro, confidence ne gyidie yɛ a Ghanafoɔ nyaayɛ ɛwɔ NPP mu. Momfa mmerɛ mɛbu ɔman, ɛna motu opposition mo ho aka mo ho ka. Ɛna Akufo de n'abusuafoɔ mo ho ka. Ken Ofori Atta sɛ NPP awini a, kɛ Ken Ofori Atta ahwɛ kora nkɔ bɛdɛm ɛnka ne Data Bank ne Enterprise Life nyinaa, nka Enterprise Insurance ka ne nyinaa egu yɛ mo ho ka. Ɛna ɛ mo baa power, ɛna mo bɛdi aborɔ mo ho ka na mo ho mɔborɔ ɛkɔm. Wohyia NPP foɔ wɔ opposition a, ɔmo ho mɔborɔ. NDC foɔ na na ɛhwɛ wɔn, Alhaji Seidu Agongo nom, Dr Stephen Opuni mo, NPP foɔ na na NDC foɔ na na ɛhwɛ NPP foɔ wɔ opposition. I quite remember release bi a bɛɛkyanfoɔ mo de ba yɛ list, Dr Opuni, NPP foɔ a na wɔn a wɔn sika Samia Hukum nyinaa na wɔn ka ho bi. List ɛba yɛ Alhaji Seidu Agongo, mo kɔ mo ɔyi ɔyɛ business man, mo Ursula Owusu nom, ɛyɛ fɛn no sɛ Ken Ofori Atta nom, mo nyinaa ne sika mo adi adi adeda ne kaa sim. Wɔn mo hwɛ mu wɔ opposition, hwɛ mu wɔ opposition. Ɛnyɛ sɛ anka aboa bi kyi mu nkɛkɔm kum mu, ɛkɔm kɛkɔm kum mu. Wɔn hwɛ mu aa, hwɛ mu aa wɔ opposition. Mo ba abɛn mu, ɛna aborɔ ne bɛyɛ ne ahoɔyɛ ne ahantan ɛne adwembɔne ne adwemfin, ɛna mo ka bɔ mu na mo so yɛbɛdi mo ani, yɛbɛ destroy mo, yɛbɛ ha mo, yɛbɛ gu mo businesses. Ɛna mo de mo ani si nkurɔfoɔ so wɔ Ghana ha sei. Na nka mo mo ti opposition no, mo anhyia NDC for that time no a, nka ɛkɔm bɛ ku kɛ mesi NPP kɛ mesi wohyia asa ha, wohyia Ursula Owusu paa ne ne ho a no wɔde kɔ Adum TV akɔyɛ program, ne skirt ne ne blouse ɛne ne bag ekura no a, asɛ wɔ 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 wɔkɔtɔn bidie. Wohyia NPP dwambu nom sɛ Kwabena ɛyɛ show na dwambu adu mu ba a, wotumi sɛ kɔm de ne paa ankegyaa bi wobɛnya sika mpempem na na mo firi sɛ mobɛtumi atɔ akɔso ayusu Ghanafoɔ saa de apɛ mu sika saa. Ɛno nti na mo firi sɛ wɔn mo ba no deɛ, na wɔn adwene nyinaa ne sɛ by the time they are done with Ghana no deɛ, NDC party deɛ, na wɔn collapse NDC. Wɔn tiri mu pɔ wɔn de ba power nyinaa no strategize yɛ plan yɛ sɛ NDC yɛbɛ collapse NDC, NDC ma power bie mu da. Na wɔn tiri mu adwene nyinaa sɛ NDC paa deɛ, power paa sɛ NDC bɛba power deɛ, lalai ɛmɛ bie mu da. Nti na korɔ no wɔn bɔ yɛ bia na wɔn afa adwene ato ho. Nti na state land ahodoɔ a deɛ deda baabi a ɛsɛ no, wobɛkɔ baabiaa wɔn afa wɔn afum ne nyinaa akyɛ ne nyinaa no, because wɔn tiri mu no na deɛ wɔn wɔ mu ano sɛ NDC ma power biem. Adwene a na ɛwɔ NPP foɔ tiri mu after sɛ wɔn wi ne 2016, ɛsiane sɛ wɔn wɔ vote wɔ akyire no, na kyɛ sɛ no ano no. Yɛntie ɛɛ ɛɛ John Boadu mmra na yɛntoa so. Ahu. Wɔn a wɔn ambɛto bɛyɛ sɛ 2.7 million eti yɛ koraa eti na ɛyɛ sɛ wɔn ambɛto wɔn bɛto koraa bi akora wɔn bɛto agesi yɛ wɔn na bɛkyerɛ no because nipa no ebu afu mm. eti na ɔsi wɔn bɛto no mm. nti ɛyɛ sɛ wɔn ambɛto so yɛbɛda wɔn ase. Rejected ballot nyinaa na yɛ orchestrated. Oh, ɛno po deɛ ana saa school of thought. Ade no akɔyɛ sɛ mebu afu o deɛ ma menkɔto obi so ayɛ n'adwene sɛ meto no ma sɛɛ no. Apart from rejected no koraa bɛyɛ sɛ 2 million so ansa anto aba. Anyway. Yɛbɛbɔ wɔn aba so wɔn ayɛ adeɛ paa because bi ana deɛ nti a wɔn ambɛto no sɛ wɔn kɔɛ na wɔn to gensi yɛ a nka ahwɛ ebenya bɛyɛ sɛ 20%. So nti wɔn anto no ɛyɛ adekoro nti wɔn ambɛto no ɛbɛka yɛn nyinaa yɛn ni na ɛka yɛn ni a yɛbɛsan aba back to them. Ɔho ɛna wɔn nunu wɔn ho na wɔn seresere ɛna wɔn dwi wɔn ho sɛ ɛna 2 million no ankɔ ankɔto, 2 million no ankɔ ankɔto, na sɛ nka 2 million no kɔ kɔto yɛ a, nka dɛn? Sɛ NPP foɔ nim sɛ wɔn wɔ that supporters no yɛ wɔn yɛ loyal to NPP, wɔn bɛto aba de. Question mi bisa no sɛ, saa ballot papers na mo ne Jean Mensa ɛka bɔ mu na mo printe yɛ na mo de kɔ akɔyɛ den? Ballot papers no a mo printe yɛ in millions no, because yɛtumi kɔ ɛɛ ɛɛ efie bi mu baako pɛ ne yɛ wɔ presidential ballot papers over 500,000 gu hɔnom a, sɛ na NPP foɔ ɛwɔ nipa 2 million aside deɛ wɔn nyaayɛ no a ɛyɛ 38% no, 2 million wɔ hɔ a wɔn bɛto abade ama wɔn deɛ a, ɛnna mo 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 kɔ printe saa ballot papers no de yɛ den? Nti mo no ɔho ahantan no a mo de kɔ opposition no, ɛno ana yɛ sɛ mo sa de to opposition. Metie ɛyi Nana Obiri Boahen, Obiri Boahen na ɔyɛ deputy general secretary. Obiri Boahen tumi kasaa kasɛ NPP foɔ a wɔn ba aban mu 2017 no, wɔn yɛ nipa bɔnefoɔ, ɛyɛ aborɔfoɔ, yɛ tirimɔdenfoɔ, ɛyɛ mambɔfoɔ, ɛka kɔkɔduru sɛ borɔnsam gye mu koraa no, saa nkurɔfoɔ no wonya bi wɔ hɔ, wonhunu bi wɔ hɔ adɛn? So ɔho, ah, okay, ne din no yɛ Ɔbɛn. Ɔho na Awurabena Ɔbɛn, thank you. Okay, mɛ mɛnhwɛ ne yie, thank you. Why me nua bɛrima Ɔbɛn, not Austin, thank you. Obiri Boahen sɛ 2017 Ghanafoɔ, NPP foɔ a mokɔto aba 2016 sɛ ɔmmra mɛdi Ghanafoɔ so no, wokɔ bronsam gye mu a, saa group no, saa nkurɔfoɔ no, President Akufo Addo, Dr Bawumia mo, Ken Ofori Atta mo ne ministers no, ɔse bronsam gye mu koraa no, nhunu bi wɔ hɔnom da. And I was like, wow. So President Kufuor na ɔmpɛ sɛ Akufo Addo bɛlead NPP no nyinaa no, no wɔnim no yie sɛ akoa no adwen papa bia ne ne tirim. Dr Nyaho Nyaho Tamaklo ne short voice bi ayɛ a ne yɛbɔ, ɔse Ghana yɛbɛ regret after 2016. Ɔse Ghana adeɛ a ayɛ no, yɛbɛ regret, yɛbɛ regret. Na mpa nso no, Ghanafoɔ aregret 8 years ama even after 8 years koraa no, yɛgu so aregret sɛ yɛbɔ NPP din. Yɛgu so a yɛregret sɛ yɛbɔ NPP din, political party NPP, yɛbɔ NPP din. Wote fie ne yɛka NPP a, na wote na wo defend. Yɛbɔ NPP a, na wote fie a na wo defend NPP. Mesi yɛntumi nya one party state wɔ Ghana ha, yɛntumi nya. NDC bɛba, NPP bɛba, but dwene nipa adwen ne condemn Annoh-Dompreh ne condemn Afenyo Markins wo leadership, condemn wa mo na ka kyerɛ wɔn sɛ enough is enough. Yɛntie ne mmra nkɔ sisi ane. Ɔmfiw mekyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa o. The NPP, yeah, we have a Herculean task. Ɛnyɛ sɛ meyɛ pessimist. Mmerɛ. Ɛnyɛ mmerɛ. Ɛnyɛ mmerɛ. Apathy no, akɔ mu ara na aduru baabi so a, akɔ mu a ɛnkɔm. Na dɔnkɔ wu ma abrɛ. Akɔ mu a ɛnkɔm. Because me as a deputy general secretary no, nneɛma fam no mmerɛ meka akyerɛ wo a, mmerɛ meka na afidie, deputy general secretary no, and Godfrey Chaucer, ɔsɛ if God rust, what will iron do? Godfrey Chaucer, ɔsɛ if God rust, what will iron do? Me mpo ni deputy general secretary me mpo ni. Former. Ha former. Buffer stock. Me first letter me de kɔ was in 2017. Sɛ Abronye investment company. Buffer stock. Yɛntɔ aduane ntɔ no, yɛntɔ ntɔ no 2017. Ebesi nna no bɛbɛyi ma no a. Buffer stock. Unbelievable. From 2017 ba no deɛ, some type of politicians a yɛnya no wɔ NPP no, binom adufudi pɛ, pɛsɛmenkum nya, nantitwitwa, adidi gya, yɛanya bi anyɛ. Okay. Wɔhwɛ abronsam gyam kura wɔnya those characters. I am not mincing words. Meda meka no pɛmpɛn saa no deɛ mkasa wɔbɛdi matam di matam atam deɛ no nyɛ nnɛ no bɛfiri aseɛ di mu bɛadi ma di ma di ma di ma di mu. To borrow the words of Nana Butler, wɔ thick skin. Hwete hwete sam, hwete hwete sam, bɛde yɛ ɔno anyɛ ɔyɛ a bɛnya wo fa yɛ abɔ yɛ nyinaa yɛ abɔ yɛ abɔ yɛ akai abɔ yɛ o kuro bɛho baha bɛho nea omia nso bɛte ne kankane sika ne bɛnya binom anya bebree bɛnkɔdi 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 na ɔra aso ɛba mfiw. Abusuafoɔ so ahu NPP ni o, NPP former ayi deputy general secretary, ɔse NPP aban, NPP foɔ a Ghanafoɔ nyaa wɔn no, ɔse bɔswe da, wɔse bronsam gyem koraa no wɔn yɛ nipa bɔnefoɔ ama bronsam gyem koraa no wohunu wɔn so nipa wɔ bronsam gyem. Wɔse wɔn yɛ nipa, wɔse NPP foɔ a wɔn bɛdi Ghana so from 2017 ɛba deɛ wɔn nipa ban bronsam gyem kura no nhyia bi wɔ hɔ. Wɔse aborɔ nipa bɔne korɔ no atirimuɔden yɛn nko a yɛni bɛn nko a ndi. Wɔse wɔn yɛ nipa bɔnefoɔ ama onim baabi a wobɛhyia bi. Yo, tifo, wei ne nsɛm a abɛtɔ yɛ pono so. Meka wo sɛ sɛ wonya subscribe to channel yi a, bɔ mmɔden a sɛ wobɛ subscribe no, na afei so wa like video no, give us a thumbs up, thumbs up, na afei hyɛ ma ɔfoforɔ so na wɔnyɛ bi hwɛ na wɔhu nsɛm a ɛkɔ so ɛwɔ Ghana man mu hanom. Wo so wobɛtumi akyerɛ w'adwen afa ɛyɛ nsɛm wei nyinaa ho ɛwɔ comment box no mu. Mobɛte minka bio in my next video. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.